Abusuafoɔ, sika amane a aba dwaman so a ne rate yɛ very good yɛ Lemfi. Mepakyɛw bɔ mmɔden sɛ wowɔ America nko ara de a, wobɛ download bi agu wo phone so ma baabi biara a wo dɔfo biara wɔ no, woatumi asɛnde sika akɔ akɔma no. Wonim adeɛ, deɛ ɛyɛ dɛ wɔ mu koraa sɛ wo sɛnde no na wonya akyɛdeɛ. The first day a wobɛsɛnde a, Wobɛsɛne from $100 kɔ no na wode ayokɔba promo no bɛhyɛ mu. Wɔn yɛ promotion. Wobɛnya $30 cash back. Please. Wompɛ wei na apɛ dɛn? Adeɛ nna afu sen. Bɔ mmɔden ara na download bi gu wo phone so na woasɛnde sika kɔma wo dɔfo mmere biara a wopɛ biara no. Ɛnyɛ afei na wobɛfa car akɔ baabi sɛ wokɔsɛnde sika ma wo dɔfo na ɔrewu anaa biribi reyɛ no a na ɛreyɛ no. Wei deɛ wowɔ wo dan mu wosita corner biara mu wotumi sɛnde sika. App no wɔ wo phone no so. Enti mpue na fa ayokɔba promo hyɛ mu na woatumi anya $30 cash back. Wompɛ na apɛ deɛ. Mese ɛyɛ lemfa nko ara na wode ayokɔba wohu na ade ayokɔba no ahyɛ mu. Ɛyɛ lemfa nko ara na ɛbɛma wo sɛɛ $30 no. Enti fa hyɛ mu na hwɛ.